Right, ebusuan for me chiachi obia obia kwaba at the bar by Grace TV. So this is a trading po nyanko part mabusuan obia ho ye asa share bi as usual ma obeka ye ho antempa na wa like it na comment ebusuan na wa share ama foforo so enye bi ahwe live on YouTube by Grace TV. So ni na ye nsensem wa air form nsensem wa eba ene ye de esu yi na. So de ye na enim ye di wa dance ye se ne ena ye kopie mu e wo Kumasi High Court. Ye di wa dance ye se ye ko ye de tofon bi ye de mu nchi mu beso yeah, ni na tough abo ekokowie that's Lumba+Akosua Serwaa and sensem wodi akodan ko se court eno mwa wo na nka o man hwehwemu ene dima ensem bi a ho behia se obenya mu ntremu ensem bi a ho behia se obeti ase court adom aboa na enti ase ayadwuma na onim ye bedi nkomo kakra but before ye bedi nkomo the videos no bi wa ase ye behwe in fact ene me ra ho pa na mekire madwen enye bufuo so said ye madwen ye me Kelvin Prince you are welcome mekire madwen enye bufos ba sele ma dwen me e na metre maame Akosua Brempomaa ene wa ma nipa bebre na asu maame Akosua Brempomaa ma nipa bebre na adi areho wo de yentie ne kakra bi ma yentie maame Akosua Brempomaa am even sad wo de tie Abuja di TV wo de tie Washa mote maame Akosua Brempomaa voice no. Mote. Bacho mote wada roma. Se wote ama comment ya me se wote maame Brempomaa voice na. Kawen wote. Wote. Monte, oh sir. Okay. Monte. Mama voice no, meba, mama too free right now. Okay. Too low, okay, mama pleasure me. Is it okay? And I still not Monte. Too low. All right, meba. Mama share, meba. My say I feel because I don't know, mama. Okay. The master mamma, me and I still not want to. Okay, Moti. Okay. Yes, and take a crack. Yes, and take a crack. Yenti, my master. Yenti, okay. Now, so I know get Nasa, who your bat. Nasa, somewhere to trust you to a bay deck. Yes, and be a me come and send you and say, I feel that as it is Miss Serwaa moment, you can be woman Ghana, your mother. Send me a chance. One sir, a dear body, Namin Kohoni, and no one of me. Miss Serious, say, mammy, send me home, baby, or nanny father's initial. Nami could be some only would yet. Attended me a bem. Yemania do not attend me a bem. If you check, there be a task. Naminiam. And then I cassa. One of the major check me. Nami Kaiser chance tears no one. He chance we out of no more. Jamming wine. The Pamacho. The same such as no of the other for moving. And then see men one of my jamming. The master mammy, near Yami, I know money. I asked some more, and where your mammy Akosua Brempomaa. But for the benefit of one kind, you be doing come on, near TT or your Poku Sakasakra, and then also my channel near Omaka in Akasakra. What dear, Tina some kind of now, and then the other is a Breton penny for him. I think, say, baby, during the year. And who be here send penny for baby? Yes. So the and 70 call any baby level about the juice I bring. I broso.
so for be anthem was your bros. So for being in your bros. The edge just say and penny for them. I think enough is enough. Oh dear, Tina Semuji man. Tina. You Tina so I know jet. That's a way your batter. That's a way somewhere to trust you be told. A bay on deck. Yes, and be a make a mass and I say, I feel the best. This one moment, you almost can be a woman gun. Your mother. Send me a chance. I want to be an body. Nami kwa honi ni kasi. Eno kwa na mefife. Ni serious. Ni serious ka. Se dey mami. Se mi hu be bi mi. O na ni pada se ni sore. Na me ko bisa no ndi hu tiet. Na tendide ni e bem. Ye menya do no tendide ni e bem. Ni fife be bi atase. Na mi nyam. Nena kokasa eno kwa na behwehwe be na me kaisa chance tiase no wa adofo ba iti chance buye adofo no mowe anti moja me nkwan me pa mo chew me pese mi bisa sa chance no wa adofo pa iti adofo no mowe ene nti me nkwan na moja me the master mammy, me okay, I didn't see the next video. There were about 3 videos, 18 and a half. Kakrebia Kabia Trasso. Now, and some of the more, yeah. So you know, make us say enough is enough. They're doing 24 mil. Now, as soon as you know, but they didn't see the next video. So, my channel. Sumesu, be fine. Yes, more kind of so we could baby see the people are flower be out there. Your team one good year, and ya will be NTA super. What you want to say to me? Be no school. Chance to make sure be no one yellow. Chance to make boy be no bar. Into more way. More way, more chance of one, more way. Timaya chances are chance in everything. I'm saying no much more than that. I'm not school because young woman, someone is to see the one with you. Because of Atiania drinking, I use the I mean, obviously, I say what you have been to see and yet money at the I was so maybe I do not have this. Me, I do not do the one pen will be a singing opera. I say, one more cancer answer. Yes, sir, I can't tell you. Say, Dawson. No, I have no idea. You will be too much. What catch them? Maybe a sarge. Be a man, you answer moon, or can't say more back and notice a now casting each other. I read when you miss a moon because maybe social media no make me so. As I would say, my channel. I need any other so no bar no opportunity. Before sell your margin and I'm better because me share videos in there. You know, you do your camera. Now you best ramping for say enough is enough. Or the you the next video, man. Sana, you can be out to us, but enough is enough. No, 4 hours I'm a baby at social media. I'm also no clear woman. I pay hunting and they have done it time for ma. Ni penny be a na. Obi a wu na wo fa ho. Ya na tempiti ya wo busia man ka wo mpe. Na ya adwuma 18 years. It is say Jesus.
Some maybe I come. I have a for he said, yes, Kuntum Pobinens and saying, yes, I mean, it's me casting but no cranny, and no president, and I'm saying no crantiness. By all means, be. So, if you cry, say, MP right now, there will be a time, future, history. Yeah, and he said, you almost see the young, a son, in idea. Such a person like that, Lumba. Now what the film my Yakusi and Brian knew. I was in Yanka. Let's still a Mudeyabu. I don't think I said, you have now host. All reviews on far attention into the Revieta. I am here. The Kakusi. Because you say, Kakrana, you could be a future. I will call Nayaku. I am your queen, sir. Still, Nipa Baku food media, a dear boss said, Mima Moon. Now, I'm answering with the From a dear Panama, dear Panama, my name is Diana. Only from men tonight. And I yes, I am Bushy. It's outstanding member. Minimum. Say, be a men and a manga in some way. And then on the course you go draw on them, yet the update by some. But these are some of the videos, and I was here to a boss. You know, it's not say they do come on. I was very nice to Em0tionally Brempomaa and Wofa. Now, you have a shrimping for anyone you can be home. I say, the bedroom, the mirror, no make can be Malcolm to you. Em0tionally Brempomaa, I can't send you. Did you kind or say, or say, or more would to me, or your mind. Or more power, people with power. Our young man say, or more one. Na baby, I cry in your bema. Or more one. Now you answer one or no Em0tionally Brempomaa. Now, baby, in your bema and go to you. It's answer. A call a few more, and of course, Papa, you are on the 26th of July. And I at 25th June. That's it. Ushemwa, I can't yam watch night 26th June. That's a yam watch na and Bosumi. Yam watch na aka Bosum Vepenafi. But I just say 1 year up to now, it was your fault. Baby, Ninia Bema Buta. Onya Quenya, baby, a crying in your bema, and come per se, a beer, and pipe or pebby or wow, also on one should be beer, on a should be beer. The old shiny say, you better and say, be only a bema, aha, and it didn't move to you. And I say, be only a bema, aha, and it didn't see, say, it is in some Brempomaa on the issues, no start saying be from autopsy near dear, and they said, and some see, of course, I'll be to be a dream. Oh, dear, old name out to but Baku pen, a dear Baku pen, and our shish. A dear Baku pen, a sabria manoka said, and a coma swadi. Now, born pie, not this idea to pay you friend. And sad dear no, or born pie, was young. Not that this idea to pay you friend, and even send pay you for the one. Now, all my mammy, or who baby, Sebi, your crown in your Madarama. But I'm what's in Madarama. Mommy who was my plugging in another sound name, okay, CCR. I need to be found my money soon. And yes, Abia, what is some of course, you know, yes, Abia will be by 3 months one. I say, Chinchina or should be at the levy. See, I'm not saying I about say, not saying I about not somewhere about paying. I said, one minute who be a crime in your bema. And what's your video record be? I think, sir, obey or emotional cry. And then I remember me as I did course, but yes, I video. They did come on. A video in and say, enough is enough. And then me, I may be say, and penny for a camp you more Ghana. Because Em0tionally Brempomaa Kasana. Or say, or say, Matter itself for me, that's it. Or say, or say, one more, it correct to me, or my say, or one. Now, who baby a crying in your bema.
wɔn a ɛwɔ tumi ɛwɔ yɛ man Ghana ha wɔn a wɔka bi hɔ mu wɔn a deɛ wɔn bɛka ne gyina deɛ wɔn na ɛka sɛ wɔn ayɛ kɔ a yɛnkɔ mmerɛ nyina sɛ ɔsrɛ wɔn ɛkɔ afe nie next month afe a bosom yɛ besim na afe wɔn mu ano wɔn nyabea abusua ɛna yɛ no korɛ wɔsɛ with this issue nko ara especially on the part of say yɛ maame ne abusuafo aka pɛ sɛ wɔn baabi ɛkora a wɔn de hyia I think it's right ne kwan so ano because me say yɛn mu dodoɔ sɛɛ nipa dodoɔ sɛɛ na wɔn nipa bɛyɛ nyame dea na ɛrekɔ bɛyɛ sɛ afe wɔn baabi ɛkora a wɔn nipa no a wɔbɛtumi anya asomdwie kora ada abusua yɛn ka no korɛ nkyɛn nti I mean issue yi a ɛrekɔ so ɛne nsɛm a yɛ maame akɔso Brempomaa ka ɛne nsɛm ahodoɔ a ɛrekɔ so na yɛn mu dodoɔ sɛɛ na sɛ fa yɛn ho a yɛbɛnya ahoɔden bi mpo anaa yɛbɛnya adwemmufan ne akoma pa sɛ yɛda yɛtena ase biribiara yɛ okay abrabɔ nto aso saa because mede me ho hyɛ nyame ma ne mpare me ne mpare obi a ɔhwɛ anyway but wode ho hyɛ tebea no mu a na wote hɔ sɛ ɔwɔ fa bi wonua bi ɔho nipa bi ɔyɛ nyame dea nyɛ ɔho nipa bi akɔ ɔho nipa bi ɔbɛn ɔpa nyame dea yes yɛapɛ ne korabrɛ but up till now onim baabi koraa yɛkora wo nua no how many of us na be feel okay I mean it is normal say ɛbɛyɛ den sɛ wobɛyɛ okay wɔ nsɛm ho maame akɔhyɛ Brempomaa sɛ na ɛbɔne a wɔayɛ nyinaa no sɛ ɔbusa saa nsɛm wei ɔbusa nsɛm wei a na amanfoɔ abɛtwe ne mfoni ato ntentan fidie no so ɛdi n'atɛm amanfoɔ atwe ne mfoni ato ntentan fidie no so ɛtu no srɛ ne abasa abusua ɔyɔnko da no da o ɔyɔnko da ɛna ɔda tinɛ mesrɛ medi ki ahyɛ aseɛ na wɔde hyɛ to the president of Ghana ni sɛbi papa abɔ mu ase ama Ghana mampani yɛwura John Dramani Mahama yɛ sɛ yɛ family issue ɛyɛ obi fie mu asɛm nti ebi the presidency no ɛyɛ too big sɛ ɔbɛ handle obi fie asɛm ɛno korɛ akyinnye biara ne ho but papa sɛ yɛhwɛ nea mmienu ni aka no korɛ nso akyerɛ ho a yɛwura mampani Lumba ɛyɛ obi de hyɛ yɛ abusua bi de hyɛ yɛ a obi ane ho akyinnye nanso nhyira nka nyame din sɛ adom a nyame de dom no a ɔbɛɛ wiase no wɔamɛyɛ n'abusua nko adeɛ a sɛbi ofiri nso tɛ ɛkɔ paako so ne nkwa ɔdo aka no wɔamɛyɛ ɛkɔfoɔ nko adeɛ a wɔamɛyɛ nsutafoɔ nko adeɛ a anaasɛ mesrɛ meka wɔamɛyɛ paako sofoɔ nko adeɛ a anaasɛ yɛbɛka sɛ ofiri asantema nti wɔamɛyɛ asantema mufoɔ nko adeɛ a ɔbɛyɛ Ghana nyinaa adeɛ a te Lumba yɛ Ghana nyinaa de hyɛ yɛn nti na n'asɛm ba abɔnten a n'asɛm aba Ghana for baabi awɔ baabi social media I mean traditional media obiara ka ho asɛm because yes ɔyɛ abusua bi mu nipa deɛ nanso adom a twɛdi ampo Onyankopɔn de dom no wɔamɛyɛ n'abusua nko adeɛ a ɔbɛyɛ Ghana man ewiase amansan nyinaa ti mɛsrɛ papa president nim sɛ bi ɛde a ɔnyifo mu no sɛ ɛyɛ obi fie asɛm ti no wɔn handle ne saa but you're a president baabi ansɛm no akɔ akɔdu no mɛsrɛ wona ayɛ the number 1 gentleman of the month mɛsrɛ papa Brempomaa you're a president mɛsrɛ sɛ ɛnha adwene a mommrɛ mu bi na monhwɛ sɛ yie bɛtɔ yie ama asomdwe aba because I mean ma koma yɛ me ya sɛ mehwɛ maame ne video na nsɛm ɔka nyinaa sɛ wodeɛ mommoa me na mehu baabi ɛkura me nua bɛrima nti mehwɛ video Regina anya asɛm ketewa mehwɛ video na makoma yɛ me ya ɛnyɛ sɛ bia bibia na ayɛ but maame no asɛ nyinaa yɛ baako pɛ asɛ nyinaa sɛ mesɛ mommoa me na mehu baabi a yɛkura me nua bɛrima tinka ɛdeɛ ya na ɛma no yɛ den sɛ maame yakoma so adeɛ ti sɛ yɛbɛtumi aboa na abɛ ɛdeɛ ya na ha adwen sɛ asomadu say bro Muhammad has small things to do than Lumba's case asomadu nam di kan say ebi a yɛwura mampani ɛbɛfa ne sɛ obi fi asɛm megye tom but baabi adu no ɛho bɛhia sɛ mpanyinfoɔ bɛm but let's not forget asomadu even if say obi fi asɛm and then president no wɔ nneɛma bebree also adwen wɔn megye tom saa but we can also not underrate the fact that Lumba became a national asset. Obey Ghana in Adia. This is an asset more bar. Ghana na ye tunu sreni abasa. This is an asset more bar.
ɔman Ghana na yɛdi nkɔmmɔ ɛkyerɛkyerɛ yɛadwene ne fa ho nti yɛbɛsrɛ papa ne deɛ mu mpanyinfoɔ mo mmerɛ mu papa president yɛbɛsrɛ a mo mmerɛ mu ate na biribiara nyɛ bɔkɔ mo mmerɛ mu na asɛ nyi mmra nti mɛsrɛ the presidency sɛ wɔde ani die mu sɛ ɛnha adwene a come on step in na maame gɔne akɔkɔ tɔ but maame ne video no wotena ase a na wohwɛ na wotie ne nsɛm wɔka no a emu ɔya paa ɛde ɛbɔne na maame Akosua Brempomaa ayɛ wode yɛm sɛ nyinaa ho maame Akosua Brempomaa bɔne bɛɛ paa na abusuasa Abraham no kasa wayɛ obi ntumi nka sɛ wayɛ bɔne si anasɛ wayɛ bɔne si de bɔne a wayɛ nyinaa ne sɛ ɔse ɔpɛ sɛ ohu baabi a yɛkora ne nua bɛrima and wei deɛ yɛbɛka nokorɛ sɛ ɛha adwene ɛmɛfa yɛawɔ ka abusua ɛna mebisa sɛ nti ne a yɛhwɛ ɔsomadu a wohwɛ me a wagyegyere mu a woka nsɛm akɛseɛ ɔsomadu nyame ma ne mparɛ but ohu nipa na ayɛ nyame tia ɛna wonim baabi a yɛkora no a nka bɛyɛ okay ɔho menim how difficult this is to understand menim but ɔka asɛm wei a yɛbɛnya amanfoɔ ama aba abɛdi w'atɛm anas but ade tɛma na yɛnim ayɛ ho anaasɛ sɛ because yɛnim sɛ nipa bi ayɛ nyame de ayɛkora no nti sɛ if nipa bi ayɛ nyame de ayɛ kora no a that Lumba ayɛ de ayɛkora no ne nua baa so deɛ asie nyinaa anyɛ hwɛ mea na mese mepɛ sɛ bɛyɛ autopsy ho baabi a ɛhu deɛ kɔɔ me nua bɛrima ebia ɛma sɛ bi ntam kɛseɛ nyinaa bɛrima bɔ mu ase ama so ebia bi nti ama kwan ama maame na nkɔyɛ autopsy no problem ɛnsɛm ɔdo akɔ so nyinaa ɔsene nyinaa deɛ wɔgya nyinaa wɔde nyinaa to n'akyi but monkyerɛ me sɛ ha na ɛsii me nua bɛrima ɛdi a na wɔsɛ si nipa bi kwan sɛ yɛkyerɛ maame sɛ wo nua bɛrima yɛsie no a asɛm wei yɛyɛ ama ɛni kwan sɛ nkɛbɛdwu this far saa issue wei ɛni kwan sɛ nkɛbɛdwu baabi adwu but yɛatenatena ho saa and menim sɛ yɛkyerɛ maame Akosua Brempomaa sɛ bi a wo nua bɛrima yɛpɛ no korabe wɔ ha ewiase bɛbɛ awie yɛ anaasɛ sɛ it is very sad asomɔdo me sɛ wanka wo nte ase tina asase ana nsɛm no ɛkɔ so na meka me sɛ obi wɔ hɔ bi a wɔgyinagyina mu ne adeɛ bɔ ɔno bi anka tuo na ɔbɛtwe obi wɔ bi anka maa na ɔbɛbɔ but maame ne abusuafoɔ mu ɛntwe tuo ɛmmɔ maa ɔmo asɛm na ayɛ baako pɛ mommoa yɛn na yɛhu baabi a ɛkora yɛ nua bɛrima ate tiɛwura president papa odwumadie dɔɔso ɛnokorɛ bɛnɛ bɛyɛ a anka mo nyinaa mo mmerɛ mu bi afei mefiri ewura president so a ɛmi sɛ ɔba Ghana ha yɛwɔ the Christian Council sɛ de yi na anim no ɛyɛ nsɔre asafo mu mpanyinfo asɔfo akɛseɛ abusua Christian Council ɛyɛ asafo mu mpanyinfo asɔfo akɛseɛ ɛne wɔn yɛ kɛbea wɔ mu wɔn nyinaa na ɛka bɔ mu constitute the Christian Council mɛsrɛ papa no Christian Council for yeah we are working that number na ɔbɔ anya gospel but ne nyɛ bi wɔ hɔ a na ɔbɔ nyame din ne adeɛ wɔ ɛna anyɛ hwee koraa Christian Council ɛyɛ stakeholder ɛwɔ yɛ man Ghana ɛ papa no asɔfo nyame asɔfo madaroma nim sɛ deɛ ɛkɔ so yi ɛyɛ dan akakra bi twam so sɛ ɛnha adwene a the Christian Council of Ghana come on from attention mmra hɔ kakra srɛ mo madaroma sɛ ɛnha adwene nko adeɛ a Christian Council of Ghana baabi a issues were ga kodwu no ɛho bɛhia sɛ mu nyinaa mo bɛpɛm bi because we are stakeholder ɛwɔ man nim sɛ yɛ man Ghana yɛto aba abusua abere bi yɛto aba ansa na yɛbɛto aba no wɔn wɔ pre abato no nyinaa mekyerɛ the various flag bearers of the various parties no wɔn nyinaa akɔhyia mu assign peace pact na wɔn sign peace pact na ɛyɛ na Christian Council ka ho bi ɛnyɛ Christian Council nko a ɛyɛ na asafo ahodoɔ ne ahemfo mpanyinfoɔ nyinaa ka ho bi a wɔn nyinaa sensan enti sɛ mpo yɛ man Ghana abato a ɛyɛ gidigidi na edu baabi a bɔs amanyɔkuo asomasi ne ɔbɛnten na ɛpere ɛyɛ de amanyɔkuo no baako ɛna certain president wɔ mu ti yɛ na gyidi ehyia de amanyɔkuo no mu ti sɛ esie bi a meka sɛ 2028 nyame yɛ adono de yɛn nkɔkyɛ a ɔman Ghana bɛto aba ɛyɛ den a NDC NPP ne ɔne aka ɛnam sɛ certain president asat now anaasɛ as it will be in 2028 as it will be in 2020 certain president ɔte so ebe frɛ NDC amanyɔkuo mu ti no ɛbɛyɛ den sɛ NPP foɔ bɛyɛ gyidi esie bi a
NDC amayoko omo na sisi omo kura tumi no omo ba pepepe ya abet Christian Council bem omo na asensan bi enti aman mpanyimfo ya abato eyi omo kwa ye ni omo didie but enya didie e wo mo Christian Council mo papa no madaroma na me stress Lumba nsensem Mama Akosua Brempomaa video nti na mama di a me kan nsem na Christian Council ya papa no say ha adwen anka mo mrem wate ye ha adwen a madaroma anka mo mrem na mu nyina mo mapren hwe se pepepe ye beba ka mu nyina mo mrem madaroma bebu na anka mu nyina mo mapren hwe se atentene ne ene asomdwe beba because ensem no abroso ensem na abroso I think say enede si wo court it is the last straw that broke the camel's back. Yes, because you could see how disturbed Mama Akosua Brempomaa is. Oh, a hard dream pa. And see, as what this is a bro at Amos Nana Kona do JJ and minister aside, no issues, but Lumba death has caused chaos. Why? Oh, as what do you and I know why ABI able to be a dream. Many is ABI, many more, but many is ABI and not gonna do Ajima Rollins. JJ Rollins ne Professor Thomas ne woni aka ne ade na me ze bia abusuani bi e ka se wo koye nhwemu afa ne wo ho e na bia abusuapa ni bi ka se wo makwa I doubt say bibi say see so enti it's high time let's hit the nail right on the head asumodun mini other man it's high time let's hit the nail right on the head maybe because someone bobom din na they were able to put things well and address obia grievances so that we are all agree to disagree and come to a conclusion. But can we say same? Can we say same for that Lumba? So, and see, the Christian Council, so you have a after we are about the National Peace Council. Sabi yes, so na sa omumre mu mekasa. Omumre mu bi na asundie mra because me hu Mama Akosua Brempomaa video na busua makoma ya. Me hu Mama Akosua Brempomaa video no. Me di yaw me tini so. Sabi o na me mane mpare ye nyina. But me maame bi ne maame no a. Ka be ha me pa. And it is so wrong. O de ti Mama Akosua Brempomaa bi. Abusua de Brempomaa bi. Na betima siti. No ye ti na so ya na wudi atem. Na sa wo your bata. Na sa wo ba. Somewhere to chase ye bi to wa. E be ye mo de. Ni asem bi a me kama asem nyina me say. Afi be es. Desre wo mo de o mo ka bi wo magana yo mo de. Se mi nua chase. O mo nche. E bi an body nta. Na me ko ho ni nua no kasa. Eno kwa na me hwehwe. Serious. Say, mommy. Send me home, baby. Or nanny father say, we sorry. Now me could be some more in the theater. Not in the near them. The man you do not tell me near them. If you check, baby, a task. I mean, and then I'll cast and no one of the fish. Make you try to now make us a chance to chance and no one of it. It's a chance we out of no way. More jamming wine. The Pamacho. The same such as no one of the out of no way. And then Timan one more jamming. The master mammy. I know money. She's in pain. She's in pain. What's that Lumba? She has no word of food be. Mama no, I said that Lumba. She has no word of food be. Adofo says ya only now more infa. Adofo ya na a door papa that Lumba. Yenti debia na omontene wo gyan ne ade. Omi na wa infa. Yenti omo ye dia ma budusi. Na o de ofa ya Poku so nsem yenti kakra. And a short video in the area, but I had this already a little penny for them. I think say enough is enough. My channel is miss be fine.
Yes, more kind. What's it say? You bring us so much more. So we could can baby see flower be out there to ya team one good year and ya will be NTA suffer. What you want to see to make be no school? Chance to make sure be no one yellow. Chance to make boy be no bar. Into more way. More way, more chance of boy, more way. Timaya chances are cocoa. Such as anything. I'm telling them what you want is that. I'm up on school because young woman, someone is to see the one with you. I'm saying I was young tea. Say no tea, because of a tea and near drinking, I use Mrs. I think. Obi sorry I say what you have to Akosi and money at the Kaka. I was so okay. Maybe I do not have this. Me, you do the one I pen will be a singing opera. When the time I say, yeah, the or Papa, they were going to one more cancer answer. Yes, sir, or Mumia can't attend the game. Say, Dawson. And you would not crack as a tiawa. No way, no, I dear, will be to meet you now. What catch them with me as Sarge. Be a memory in answer moon, or can't say more back and motives and now can't see me. I read when I mean some moon because social media no make me so. As I would say. Okay, so the next part of the video. When you form more, maybe I'd not do no anything. Enough is enough. Yes, sir, but for Madarama. No more dear. 4 hours, I'm a baby. I attended it. Social media, I'm so. No queer woman, I have pair hunting and they are done it time for ma. You penny be a now. Obi a woo now for her. A dear Busiana tempting your woman, Busiaman Kawum. And I have 18 years. It is a so I have a seven for because he said, yes, he connect. Oh, Puntum Pobinens and saying, yes, he said, I mean, intimate behavior. But no crana yet, and no president, and I'm saying no craziness. Our means, BBP. Oh, if you cry, say, MP right now, there will be a time of BP in future, a better history. Yeah, and he said, you almost see the yawn, a sunny idea. Such a person like that, Lumba. Now what the film my uncle seen a Brian knew. I was in the anchor. That's still a Mudeyabu. Oh, I don't think I said, you have now host. All reviews on far attention into the Revieta. I am here. The Kakusi. What you say, Kakrana, you could hear feature. I will call Nayaku. Still a nipa baako food media ade bi boss say me mamu hu a na amansan mu di nachi from the pan of the aim, dear pan of the my name is mine Diana. o me pra me ne ntina if you baako ana me biada yes o ye bushani is outstanding member me nim no say bia me ne amengel in some way because I am very sad. I am very sad. You trust me even come kakra. Na you fashion Mary. You go that you nche. Adiki akoko to aba. So what I say. Adiki akoko to aba na we video we and person dey come kakra. We train penny for this so. Now, the same way Akosua for some time now. But it's as though as a BBNC. It's as though you say Odogo be no.
ɛha adwen and me kan na mabusa sɛ o de obi wɔ hɔ na wagye agyina mu obi wɔ hɔ na so what we are rough no obi wɔ hɔ na wagye sɛ deɛ mu dodo sɛ na sɛbio awosɛm wɔ asi anaasɛ nsɛm wɔ ɛkɔ so yi mu dodo sɛ na sɛ yɛfie na esi a yɛbɛyɛ di mu asɛm wɔ deɛ mu ɔya paa mu ɔya ti yɛbɛsrɛ Christian Council afei Peace Council yɛsrɛ mu na afei ananom ɛwɔ National House of Chiefs ananom Madaroma sisi a National House of Chiefs President yɛ na ɔgye ahɔhoɔ yɛ agye bi nana wɔ deɛ nana mesrɛ wakasa kakra yɛnim sɛ ananom a wɔyɛ National House of Chiefs yɛto abampo ne yɛsign Peace Pact the President of National House of Chiefs ɛsign bi ɛno korɛ ebi a wɔbɛfa no sɛ yɛ obi fie asɛm nti moyɛ din wɔ ho a ɛnsɛ hwee moyɛ kom wɔ ho ɛnsɛ hwee but come to think of it ɛyɛkɔ bɛyɛ sɛ 1 year nie sɛ asɛm no to bɛtwa anka ɛtwa asɛm no nka bi a yɛtumi asɔre ama to atwa kanyɛ ne sɛ nnɛ ne nuabaa ne wɔfa akɔgyina kɔɔto a wɔn di awerɛhɔ su bɛyɛ sure sɛ sɛdeɛ memehu video yi a mayɛ disturbed saa na nipa bebree so video yi a ɔmbɛyɛ disturbed mɛsrɛ me nana Madaroma sɛ ɛnha adwene a ka mo nyinaa mo mmerɛ mu bi sɛ ɛnha adwene a ka mo nyinaa mo mmerɛ mu bi na monhwɛ sɛ yie bɛtɔ yie na maame no akoma ntom yɛ wodeɛ whatever na ɔmo hwehwɛ biara ebi a biribi nti ahama so but whatever na ɔmo hwehwɛ respect to autopsy any processes whatever led to the death which is autopsy na bɛkyerɛ ɛne adeɛ biara na ɔmo hwehwɛ biara maame no sisi a ɔdeɛ ɔmpɛ biribiara bio ɔnhwɛ biribiara bio but ɔpɛ sɛ ɔde n'ani hausa na ebɛka sɛ feli gado okyi ɔpɛ sɛ ɔde n'ani kotu amansere ehu sɛ ha ɛna ɛkora ne nua bɛrima na ɔka bibi ka ho ɔsɛ deɛ nti ɔpɛ sɛ ɔhwehwɛ nyinaa sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ no ɔkɔ no ɔne ne nua bɛrima no kɔdi nkɔmmɔ ɔnkyerɛ no baabi a yɛakora ne nua bɛrima no ɔne ne nkɔdi nkɔmmɔ what is so difficult about this na ɔka no obi abɛ comment sɛ na ɔyɛ interested mpo saa videos yɛ awusu amɛkyerɛ mu yɛ bra na amanfo stream live for TikTok sɛ wonya chance bi a debi a Ghana fo bi di maame na tell and up to now they most of the feeds amanfo ayɛ about this same video na hwɛ the insult amanfo pour out to the woman where did we go wrong where did we go wrong where did we go wrong any problem dear bonny and there some money and my kentia o de ene ya wa kasa asem say man for sha say edina time of comment watch how man for be taking on TikTok edina time ni ade enye fine kwa enye fine but yet ya ena omo agye mu na mu bi ebedi nkomo se omo busuafo bi ye nyame dia obabusu apɛni ko ɔmo antwam like ɔmo agyeje no bebree so ɔmo na to ɔmo akɔmo makwan but yɛyi din because obi a maame akɔsua Brempomaa&Wofa deɛ ebi ɔmo double konti sɛ yɛntwi form so yɛnka ɔmo kasa bɔnhyɛ ɔmo it is so wrong yes sir pa yes sir na ɔso madu asɛm na ɛsi na ɛya yɛde ɛmo hyɛ ɔmo te bia mu a emu ɔgya ati akoma so ati akoma ti ebesere pa banyufo achi ani mui banyufo si esna bebu nyina omaye mua na ye maame wonse oti se enha adwea omaye mua na ye maame na ni mun tekakra because aweho we kun sunsumo ti de bia me kai se bra February de krata aba abonti na obeka bibi se February krata aba abonti obeka bibi se because of sansense we city ebesi ne oda ona ebesi ne oni anidie bia because day in and day out time without number or thinking about me some when for mo wate na maame no asem mo ya mo na maame no onsere
Mwa. You say say she say BBC business better so ebia odi share no kra ha na say ha net to na ayede nti we no tina me buy am yes e bidin komo kakra na igi na dey this ready ato mpanyfo nti abuzu am ase say mo jibre na mo hwe say na me share boss ye nche e dik ya kasada but we are just coming again coming again and say ye betwi na ye ho adwen esin sem awodo bia akoso ya simple for so long ti ya hwe am for comment bi abai na ye fa showing na emra every year said yeah ese na efata right. So let me start some of the comments ni bia abai if you are na fe brepem dia ke bia enso abetwa so okay. Let's work on okay I'm kind free I say yeah Kevin Prince because of the first year na sabra na sound na Emma Esther Delagan ne Kevin Prince so ina because sound never form and after we can actually yes after the almost team can Esther so say sound there okay we can actually say very clear now Esther we have got there after yeah after mommy say hi hello mommy we have got there after ohina na ke o say Ghanaian leaders na ohina na ha dream in fact looking up baby and say we have do there na ehun be nya say na make say but be doing there o say for them na amobo amasu ba that is the solution to this whole issue baby do no and for them no make us amasu ba because the woman is in pain and obi e hwe nsem wo yakoso the money chance no twa won say after all this now we still get people insulting her. Me say ne obeka sai. Okos feed ya na video we da say. Insult amanfo tin wo hon. She say me person me kasa bebre. O de ye kasa bebre bia na akwa ha drink kakra. But no hwe nsem we ni ade a. It is so wrong. So what you say? It is so wrong. It is so wrong. Yeah, who be here say ye beto ye. O de ento aso. So when na ke o say Ghanaian leaders no. Ye bon pare say empanyfo dey as abe bia nsem adu omo hu bi omati. Omo brem na pepepe ye mra. Omo brem na asumdwe ye mra. Grace Saki enso hwe and also send the stars e dey ama mati mama Grace that say. After we na choose they should put themselves in their shoes and feel her pain. So unjust. E ha dwen ready. E ha dwen pa. After man also say bro, Mahama has more things to do than Lumba's case. As somebody all had you know, Mate. As she can go and ask his uncle to pack. Now I sure say, if say no more answers to, and some way uncle will do court, there'll be young kind of cross wedding. It will sure say, na mommy, only man, I see a chair, no, there be a cranny abema. Can you say could do court? There'll be on your answers, uncle, and yes, I could do court. Let's say be on your assembly and can. Assembly could do court. So, until because it is wrong. You can come and pour. I mean, wait me up a child this day, what do you see? But for me, be a tune change, you're wrong. One child will be on see on this, let me be a tune. Is this too much to ask for? Abba, yes, sir, Mother Roma. One child on what it. Somebody see your crown or her. Let me be a tune. Because we say, wow, show me. No matter baby, you know, on same way more whoever you support, and I say what you want to say, and you want count yes. Can you mention okay? And you want count yes. But a quiet mammy, Brempomaa&Wofa ya Poku on Akabi. Also, a problem because of someone on Bonnie way and answer perceive who be a cry this year. Come on. A dear mind crying to me. So, wrong, because in some way, then can cross a could do court. That is my issue. Now, wait here. Yeah, this year, I mean, this year, back, no 2 weeks about that. Ya crown. Oh, my young was a honey crown. It's way wasn't a cost crown. Ya cost a court in Shannon. I mean, what I was watching. There be any consent could do court. Oh, but you need my. Well, yeah, champagne for idiot tripper. I mean, we are all watching how and Sembisiako and what the law say. Now, Brahma be behind your call. I was saying for myself, or the be out and say, Sa dear Baku in Kwan. Also, when you said that Lumba, she probably brave was school.
that Lumba ehwe nipa bebree bi abɛyɛ lawyers bi abɛyɛ atwetwe akɛsefo wɔ man ɔmo nyinaa ɔmo wɔ hemfa yɛ a ɔmo agya abɔ ɔno nko ara so ɔmo nyinaa ɔmo wɔ hemfa a ɔmo agya abɔ ɔno nko ara so a ɔno nko ara na ɔɔko ɔno nko ara na ɔɔkɔba na ɔno nko ara ɔkɔba nti kura akɔ akɔdu level bi sɛ yɛdi na tem ɔno nko ara ɔkɔba nti kura abɛdu level bi sɛ yɛ turning around to lambast her sɛ ɔyɛ problem yɛ turning around to lambast her sɛ kyɛ sɛ odwen ho a sɛ ho odwen ho a wɔn ti ase so the right thing must be done for peace to prevail di edi akyire di akɔt bɛka bi a yɛbɛsan ba yɛde aba abɛsom sɛ si nyame yɛ adom a on the 6th of July yɛbɛsan akɔ court yɛakotie di akɔt bɛka ɛde afa saa nsɛnsɛm wɔn but we are just praying sɛ bibi abɛyɛ asomdwie now one bi in the comment aba yɛhwɛ one bi asomadi sɛ asomadi deɛ mi wɔn asɛm ahwɛ nka nkyɛn no asomadi wo ha adwene wɔ comment section hɔ busia wɔn ka bibi kyerɛ asomadi o na ɔtete yɛ paa comment section okay well there no problem I'm sure comment no bi abɛɛ na yɛnyi ɛno nso ɛmfa ɛmfiri hɔ one bi in the comment aba okay the asomadi ka sɛ she can go and ask his uncle to pack am say me nyɛ sure sɛ ne uncle to pack aka kyerɛ no baabi a yɛ kra na sɛ na nko benya answers a kanya sɛ ɔmo kɔ court yo kɔ court yi sɛ na maame akɔsɔ no kan ɔmo waste ɔmo time ɛne ɔmo energy ɔmo resources kasɛm enti sɛ ne ni kwan sɛ be through this level I know there I would say it's time without number say yie to yie ne ni kwan sɛ ɛba bedu sɛ bi a court kwa na de nhyɛ bɛbɛm sɛ muntu ana mo nsi anasɛ mo nsi so what I say enti no so ɛyɛ kakra yɛ firi hɔ ɛba afei Em0fa nana atukɔ no say hello sister Em0fa bibi abɔkɔ there wezo sister Em0fa afei man asoma do say bro this matter brothers with the family exactly that I mean the right thing must be done so what I say asoma do say bro it's not too late afei asoma do say bro I'm not sad selling your brother's dignity for China phone asoma do want to sell your brother dignity for China phone I want to yes asoma do afei asoma do say bro your number doesn't support WhatsApp oh it supports you Mama say it's really sad and afei Emmanuel asoma do BM say bro you feel sad visit Genesis I mean the beginning of what they are some way na amati abrani krabia and ebetire afei one BM maximum say Ghana de kwabi dwane o deal imponi na say ayasemo at the South African can say Ghana de ebeya nka menwane mate the South African dwane why yebonya menpae na bibia aye kama said ya ese na fata okay so now aside the South African tank when be in the comment about but also me free Ghana edi ya monpae ya member the pass what you say okay after when be in the comment about Emmanuel also say bro my head ball that's what they all comment section we hear about force also the yenya bro asem na ba ni mo ya pa yen kan ko nche on afei one be in the comment about na yen fa and also into Jan say the showing na aba every year okay one be okay so one be in the comment about Royal BTV say God bless you bro Royal BTV amen on shroud so after Emmanuel Asumadu BM say yes of course but the family caused all these problems in the beginning oh sir family that caused all these problems Matia I mean I didn't know Asumadu how about the baby we man in cancer Asumadu wetin actually I didn't know say family that caused all these problems and then our family no yeah I meant to look at some cause all these problems in the beginning and then look at the family now okay busuani so which now who among the family and I want to say of course see all these problems in the beginning I'll be glad as well say can wait to me adu inchimu kakra na fe bibia e kama said ya ese na efata and now fe when be in the comment about okay as well do we say what and come after the selling him for China phone I was going to do when and Em0tionally master in Abema for China phone. Can you help me, my brother? Okay, tell us so you can carry some of the aba. Afei, was going to be able to break up and then I asked what the me and afei, man, was going to be your say at bro. Afei, we are say victory is on its way. It's only a matter of time. Yanti ya bompai pa say Yamina be adom na wabwa amasum.
So we just have to pray and pray one here because but them empire one born say nyame nyanto na ebusuafo no omunya kwanya na omuhu ba bia kra omunya bema na bi bia to twa na asujie ba me da say oje bre na ohwe me di kopna usu was one by Grace TV san see on the public bre yeah the person me di kopna usu makra obusua bepa me beshia nyame kan bye bye.